Arefo ye mumu nyina akwa abane yemfa mu menya nsapo kasamfoni so nyansapo na waje so de ama me say sanne badwendom enne ya ba bepi ampaba me number 2 na de ekoso no no ye de hu mfonyini ene hu de bekoso nyina ne ye de bebremu na say yentie enwum a etwagu a ye bibinwum enwum kro no yentie bi na afi yento asomfa no Arefo Samme Sausha yedi kadi atomo nim dada say ababi pimu ewo ampaba me number 2 na yebepie mu ampaba me number 2 na nyina ede sebrichi a abo ampaba me number 2 na won mo de hye a wosom Asafo anase nana Akyamfour Asafo boache agiman bonsu wosom no na waye ne Totuohene ukọ Asafo ahemfia na yese won mo ba na Asafo hene ba won mutu otuo edidi Asafo hene achi no wono ene etuhene anasa ne hene a wudi mu enu nti na wose ehye ne nso pa nti ye na Akyamfour Asafo boache agima bonsu na yese ade ato ne nipa ene ye hu se won ne ho kani nyina won ewa ha won ba behwe a asona abusua no won mo ni abre won behwe se ne be ya nana Owusu achian a wotoso mienu onye mfinchia adunum na woye Asafo Totuohene no won behwe na afeyi wakọ akura kama Samme Sausha Akyamfour Asafo boache agima bonsu Asafo hene no wono ene yaso na pakem kama yede ne apiem wo ampaba me number 2 hanoma wo ba behwe no abeye amamre ne amane esefata se ne be ya wono ankasa na Asafo Totuohene ye beko na yakwa akopɛ no kurabia Samme me ne mo kasa yie se de Asante memo wo ba Akamfour titiro ye gitumu na ye hene se woto anan mo nse do anase owu ayen kasa owu ye mmese wokɔ akura anase woto anan mo nse do Samme pepe bi ne ekoso ha Asafo boache sa mo me yentwe kakra ne yento aso watu atene ewo se de yedi ka chemo ne Totuohene ena woda efominti enibre ena aba nti ene se wodo ani echiremu ampaba me number 2 hanoma kwabene eni brisi tuntum ene edi ahemfia edi ahenye na eje ne sakanwe ewo hano sɔre na Akyamfour Asafo boache agima bonsu a woyɛ Asafo hene a emaremfi se wo ba yi yesi wo boko tuntum a enya asem toto ade eda ne ko mu tuntum ena ko jan ebo ano ne ntotoye kakra nso mu afesa wo hwe ne che na wode ahabammono ena ahyem ye fre na aya ena afeyi wode ade kokwa ye beka nse meko eno ena etuetuemu a ni nyina ekire elibre a eneye ato Akyamfour Asafo boache agima bonsu a woyɛ Asafo hene Ebanre fise se ye ba santimantem hanoma Akyamfour Asafo boache agima bonsu ya Asafo hene no woye okufuo a woye warrior woka wo ma won mo ko ede boa ebo Asante echidom no woka ho a enye aseketwa ewo Asante mantem hanunti ebase na opiesi a na yese eye libre ena aba ehu se okura afna a wodi edi ehu kobonkum konifa wodi edi asa ni nyina no ekasa wodi ekire ne manfo a ehu se entwene bofo ne ntwene kafo nso edi ekire na sabohwa ehu se na henkwanom ede eche abutubutu omuti na afei wonu ekura eye sekan ya eno nso yehu a eno no wo ede atototo apakan so ani nyina no ebo eho eban a afna eno no a edom edi ekire ba me ba bi odinani ekire a wokọ eye ekura
yɛde ne Asafo Totuohene yɛde na ato meche nana Owusu Akyaao a wotoso emienu ebi yɛde na to yie ekura ho na Akyamfour Asafo Boakye yɛde na ni kyire na wakɔhwɛ na ni akyi na afei wayɛ amamere ne amane esefata ɛhɔ de ama no ekura no enie sɛde yɛahemfo wɔnom ɛkɔ a wɔnom yɛ na amamere no waba woba na waba bɛyɛ ɛwɔ ekura ho no ma Owusu Akyaao ɔde mu yɛhwɛ ne yɛkɔ so kakra ne yɛnto aso. Huni se anaye enidi a womo ede emma nana Owusu Akyaao otoso mienu ono ana Asafo Totuohene ode emma no na afi mo twa mpise yi na womo nedi nkire twa to ekura ho nie hwese de asiesie ho a ye de bre afi body ye hot sese de ekusabe ekoto wakọ ekura ase no sa pepepe wawie a wopie mu yehwe asa na kakra ene se woba na woba bipimu ewo ampaba me number 2 hanma kronani adane kronani ebutu womo bonyenye na sese de womi nyina ato adoso no womo ni atutu ato wodo nsem a womo ye womo hwia enyi tanse wono de hye baako a woye Akyamfour Asafo Boakye ebu agema bonsu woye ne Totuohene no wona adane ato yi eno na amenne kuro nyina aye kobiribirisi tuntumo ena chese edi ehini ewukuro no emonten so ena na Akyamfour Asafo Boakye agema bonsu wono ena wasa atena na pakemu abro koye amamre ne amanne wie a wasa esikuro no emonten so no moma ye hwe samri ohini di asakakra
yehu se na ukura afna sese etuo ena ne kura na na odi edi asa no kwenye di kan yi eye Akyamfour Asafo Boakye ageman bonsu Asafo hene na konwa a wode kodwabo na se na wakwa tena so eno no na tan konwa ena won mato santene a edi animu na behye na brempon ena won edi animu mare fi se ye bekuma se mantem hanom a woda feku a efense akomu feku no wono ena oye fikutire a woda no enti ban se ye na se osi abonten so na wo ko anibere se edi a na yese enye wanwa sanse na feku no wo mo feku no nyina no na yese wo se dodo na wo mu nyina edi akire na wono ebo wo mfikutire ho ban di nanim tata no mo de meko Asafo Akyamfour Boakye no odi asa eti na chese eno no samedie Akyamfour Asafo Boakye bi dwabona sawhwa Totuohene Asafo Totuohene ne hokani baako enie ena ogina ehwo no a ntimi se ade ato nani ne nso ate ye wone ne kɔ nakra na ena adane ato yi enti ne yirim baako ena ne mfonyi de beta aso yi Akyamfour Asafo Boakye ageman bonsu ono na ya Asafo bi waye warrior Otumfuo ono ena samre yi kakuma bi wadu ha awie ebe dwabo na nkasa ekoso na se wo hwa chini ye di kan ya ebe wu se abo akwa debi anasa anene ena edamu ede di pefe kire se ofiri dodro mu abusua efense asona abusua a won nsam na ne no modde wo mo saka anwene se sabi o osona ni an ho nya fe nimpo no ne tiko ete se obi animu eno asonafo ya de di ho saka ani sanse osona ni bia no ne ho ofe ne nim tadwa osi obo etre ebai a chese sa wo hwe Akyamfour Asafo Boakye a na yese adanse no enoa na ye de ato yi wo ye bema wo ne ho ofe ne nim dadwa se wo hu no na ya nkase wo hini ni a wo ahwe abeka se wo ye ba sanse na ho ofe no ebro ba de so a ede adi pefe se ofiri asona abusua no mu a adehye enna brempo edi na chi nyina no se bia konto enoa ni nkyiremu a asona yede ema no samle wadu dwabo na se awie a wotini se nipaku aba wo nyina na se dom nyina bia asore eye ni dia Asante yede ma hen wo bi nti dede bom bi ade ba ko edran so ewo Asante ene yakafo enu no ehidie eni ku a dan ne dede ma yakafo no aya na ebroso ye di etirembo ede mo ba bi mbekubia ene bi no ni se ekoso asa eka amamre ene amamre ho a ebu so ayego ano mo be kai a Asante ma bonhene a wote sika drete Akyamfour wakai se ya amamre ni amamre no wenu na eka ho ene shemu kanti ya hemfuni piese na wo mo ya na chese adeti ama Asante amamre ni amamre no ayakono ebi na Asafo Boakye eda na bi sesie o me hwe kakra wowie
wayi nkunya kakra ewo apakan ne mu a kyese akono ye so hwe apakan na Asante ahosuo no eno ne dadie kame akoye se musuakuo ni nyina no Asante ena ewo franka Asante ena ewo na hosuo eno dadie kyerem se Asante nkwane oman a kosikoko eba asga na ha wokosuo ono nkwana kosikoko antini entwa mfam so so obeka ya dodo wa eko a ya ne binim dadi wo musaka anwe se worom ebro Asante nya no kreda musuakuo ni nyina na ka wo mbo mu ekota kosikoko achi a wo ne Asante ekire eka so ne no kra na eye den ansa na wo de Asante ati ka fom ti musuakuo ba ho bia ne won ma wo Ghana ha no mu a wokosu mu betimi tiasi wo se odi Asante so nkunimu Asafo Akyamfour Asafo boache agema bunsu oba beje na konwa no ewo hono a enya Asante samle se wo hwa ye hu se omukure nsa pantru yenu no a eye abusua no na sese won mo ba na amamre kwa so ma na kwa ba ye di amane eno na won mu guso a ato Sante abusua na won mo de hye da fom yi Asafo Totuohene na abusua na abokọ binum yi mema ne manyina eno mato Sante na omudi anidie bema ohene no omu a obia bedu ono wadi ka akra ko ha ne ntoma no efiri ni meti abeto no fo ase dada bonu mu ase de anidie ese fata de ama eno ne emu se ye na no mpanyimfo yi omugu so a won mu yi se mahu ma no so a ninya haban na egu won mu komu ase no eye tuntumu na afei wo de kobene no atu de aguso a yenya haban egu mu komu afei emu se ye de ntwoma enso de ayensensan ho sensan won mo matire na afei won mo mfro ho a ni nyina nkamfo a yenya haban no kwa akokire se ye bedie ya no aduane na abo yenyi na atu akoyi a woda ho yi na yi kobene no ene ntwoma no so a ye matire ene mfro no ekire nibre asese yi ato wo mo ene nti wo mo ni etutu ato won nsem sa pepepe ene o mato Sante na won mo chia ebe nti ya kwa aba ene ye de bema Akyamfour Asafo boache agimai bonsu ne ho kafo no ba kunsu eni ene o ba kunsu ni won mu eye mienu nipa beenu ena nana Owusu Akyaao a wotoso mienu wo wabo ngofo manu su edi akwa mo mi ahwe kaka
Abusuafo Sam wo hwe ekunafo won mani abre pa na ekunafo ba nsia na wose wo mo kira desidie eno na etoso na oba panyini anase oyire panyini ene piesie maami pokua brofu edu samanhene ne de hye no eho na ofri adesidie no na etotoso no de oba wono so toso mienu eye oba pa ampoma ahwene agimesu ene ono nso firi amanse prebiri enya asemketwa yehu se ya hye ya wano yehu se eye ensa donsi monom abrofo de yehu eye abrofo de nso de wo entuomo afi yehu kente yehu ensa de wonma eye nketenkete a edin ba bia gina ne yehu ne yie ena afi yehu se ya hye ntoma a ene chaachawo ene niema bebre ena je se ekunafo yi mienu wonu bi ba beyi wonu kurujo fefe samene ne yirenom awade mo piesie wone mampokuya ya ofiri bofiedu afetia na sama hene de sekronkron no awade mo kachire totoapono mo wonsoso one obapa ampoma hwene ya onososo efiri ajamesu amanse premre no wani Totuohene se ne Totuohene fra ne ntuma ne tintin mu a se bi bracha me so hwe ma Totuohene nkosa mandeja enunti sa cha mi bejina ha se ya na yekuta ye kente papa bi yesi bofo atu se bi bracha fo se wanto anka asoro anso ena saade wei atunui nti amane se bofo atu amono okuta ne debo ne patia ebo ano ni senti ade enso so ka ho ni boni nsa pantu ebusuanye na enfa kata tuntu so ne enfa ne nko ensiedo enfa ko se ne bofo nsa sede yewura Akyamfour Asafo boache adima bonsu o kasanie edamu ase ebusua yewura acha na de se dia wie na amamre ne amane akwaso ye de akwansre enche bia ne de akwansre etoaso enu ti se abusua obibia ya monkeka mo ho na mama ya ne ntem na ya wie na enche bia acha me bese ne apaja yemu ye da mo ase arefo same sawhwa Akyamfour Asafo boache adima bonsu Asafo hene okofo no samiri waman muso a wotunto a one adehye ewo eyiyasi edinkra na se berma ba no wo kwa no a oba ne saade na ese dwumadi no na wie ya na eba do kono be me saka krenti mo ma hye
ayefo na ese eno no Akyamfour Asafo boache agima bonsu wanya afro atra na paka mu a wotu atena wo free dwumadi na se a na mbehwe a ebra na wodi nkra na wo chia no yehu se na oberima bi opanyin bi okura enema bi a ebinum aye yese nkontoa nkuruwa ebinum aye nwi ene wo ho ne ade ekura no no wo ba hanom a na se wo kwa Asafo ahemfi a ye friend se donto na donto yi na se kire nyina ne se bia kronto obi a wo obi a nkapo no de bi begu nsa nanso wo nkapo no ne nyema egu nsa no enya de ebeduru Akyamfour Asafo boache agima bonsu ono ne nkapo te ne nkapo no na ekura kwabrane a abo adoa na ekura no na ntwidi a eda so no ene donto ti se wo chia no se wo hwe ya ubehu se asechira yede amamo ewo ehono no samre yi ote apake ma nkradie na ena yesi wodi a wodi eba abefri dwumadi no ase won na bre mpon na de hye a won mo eba ye no ena etwa sama hunu na me ka so na mo nse okyea me no aneni ene puma ne nesi so a ekura no nti for nature sabre die ohwa Akyamfour Asafo boache agima bonsu bema sabre die otuatena wo free dwumadi na se a edina yese edi dwumadi no nso edi eba ewie sansem panyini se anasa Asante kotoko se wo hini dware wi a na nsuo asa enti Akyamfour Asafo boache agima bonsu etunuto afri eyi ase die nene na ha ena yenso nyansapo yenso yede yenkaibo ene ye commentary bewura ne yini nyina no no yede mu esi ye mu nyina mo ene hwa oje ahene wa midin ene yebusu apani Owusu edu